Yo man de shesa de mpabo na ba wie no. Afa na topic ne ya de ba no. Adwada no ye nyina hia ye no. Ye mobi ati asese entade hye no. Yo ba tade, yo be matade. Yeah. Na ne de ne part 2 nso eba. Ebisa wo hwe de wiase kɔ no a ahomete. Papa. Wiase ya reho. No babasia akwasha atade bi a just said the sifa kron said the wiase sifa tofa no entade na ma ni bi hye no ya reho. Even pa Christopher ni bi krampo. Akwambo aso dress e wa bonten no. Etimax e wo Christo sumu. Amanka se hwemu asabre na nkasa asofo. Ya kia na si form. Nyem obi hu ni left and right. De onyame mpe no. Ya manipa hu ni nyame mpe. Nyem manipa hu ni nyame pe. If say sabre anything can happen. If say wiase bakwa wiye. Wiase kohwiase. Enti me pasa obi at won say eda no Awurade na Moses so ka say mo Deuteronomy 22:5. Yemfa wenyina asam no so na yemfa nye key test na yembiebie ne maso nkyere part 2 no bi ente ase ko. Deuteronomy chapter 22 verses number 5. Was it oba ensha oberema de? Pacho munti a hanya mo clear dan me ka kire we say onyame na ye nwantade edema oba ani bema. Yes. Enti onyame dress oba different. Dress oba ma different. Yeah. And Deuteronomy 22:5 was say oba ensha oberema de. Anu ya clear dan me kire we say anu kredi adanse say oba matade oho. And oba tade oho. Yes. So oba ensha be matade. Na oberema enso infra oba entoma. Oba enso kofra oba ntoma. Ebrisa wana woye ye nyina. Eso ma ye se nyema nyina no. Eye Awurade wo Nyankopon echiwade. Nyankopon echiwade. Yes. Echiwade anyame mpe awochi o. Yeah. Aso mempempo na suru michi. O mpade dia utimi dia anya ohwe. Na michiade ade dia. E kan pa na obeyare. So I just into Nyankopon say ye na echiwade akura. Yeah. Deuteronomy 7:26 no so fa wo me. Deuteronomy 7:26. Deuteronomy 7 verses number 26. Emfa achiwade enko ofie. Ano ase say achiwade no nso. Me kira o last Monday no. Osi achiwade no hwe no amfa bi nso anko ofie. Na wanye abusudie se eno. Wanye abusudie se no. Mano nya wotan. Hu amanya wotan. Nechi ebisa ya abusudie. Ebisa ya abusudie. Na sa atade ya wokan. Ye hwemo enti Yesu si atemu da no Safania 1:8 no. Wo da hwasem bi oka. Safania chapter 1 verses number 8. Wasana Awurade kum afode da no. Ento amayate asa Awurade kum afode da no. Yakaso kum afode da. Da ne ya atemu da no. Yes. Aw oba condemn wiase nyina. The whole world be juragu. Na sa asem ya meke ebi nto wodanti. Wanya ye ka bakasa agro. Wow, the Etiansa Sodom and Gomorrah Jashino. Yeah. No abrasin so basa sase. But yet the enemy only a can yano. Yen shia bida. Yeah. And was a temuda banatie. Wasn't Awurade kuma for the other? Awurade kuma for the other. Metche emma pomani ahinema. Obachi ma pomani ahinema. Anyone now was ananafo atade nyina aso. Eno mo hye ananafo ntade na aso. Ananafo ntade. Eno na pese ye hwa ananafo kon no. So I just say obachi mo hye ananafo. Edan mi twase ka so bi ya nanani a onanani ni obi a omfa Yesu a oye wiasini a o le nachi. Yes. Ani efra onanani enti mi bia ade bi so kakra kira wo de yam Ephesians 2:12 na yo nanafo no. Ephesians 2 verses number 12. Monkai se edabi wo ho no. Wase me no. Yanka se edabi wo ho no. Namuni Kristo eni twaka biara. Wa ni ani Kristo ni twaka biara. Namu ye ananafo a wanye Israel manma. Ni ananafo. Ni nya Israel mama nyame ma no. Wo ya nanani a uyo bia uwo ewiase wo le nachi having man onka ho bi it was first na ne ananafo ne enye Israel man ma ene ahoho boshe apam hodo no ho ne ahoho boshe apam hodo ne ya ahoho ho namuni edidaso biara nanke ne edidaso biara namuni onyankopon wiase ne nyankopon wiase na afei die Kristo Yesu mu anka mo akirikyiri no yanke wa akirikyiri no mo nam Kristo mogya mu aben yanam Kristo mogya mu ne aben heaven yeah nemo yenwura mu baby Nasa Yesu Kristo mogya no ayi afri ananafo no elenum yes adi abanyame manum yes ani aben heaven yeah eti akon nanani a onanani ni on sakra na adwen yes obo ahohwibra wiase abrabo afa do domum enti ananafo ntade no ani emma na omon kwasore na omhye ntade basabasa no nyafra ananafo ntade na ose okuma for da na Awurade be kum hyankrofo no yes enti na oyo Kristo ni eso hwe live ye enti Proverbs 2:10 obeka se mo a
Proverbs chapter 2 verses number 10. Was it senyansa eba wakumemu? So Nyankopon nyansa eba wakumam. Na nimdeɛ sɔ okra eni a. Nyankopon nimdeɛ sɔ okra eni a. Adwempa bɛhwɛ wo so. Deɛ di hɔ adwempa pa na bɛhwɛ wo so. Na entiase abɔ ho ban. Entiase abɔ ho ban. Na eyiwe firi ɔbɔne kwan mu. Na eyiwe firi nipa bɔne fo kwan mu. Ne onipa a ɔka nsɛm akontonchi ho. Ɛne onipa a ɔka nsɛm akontonchi na bɛtwe afiri ne ho. Efiri wɔn a wogya akwantene ne hɔ. Afiri wɔn gya kwantene ne hɔ. Ɛkɔ nante sum akwan so no ho. Ɛkɔ nante sum akwan na bɛtwe afiri ho. Wɔn a wɔn ani gye bɔne yɛ ho. Wɔn ufa Nyankopon asɛm a wɔn ani gye bɔne yɛ ho no. Wodi bɔne akontonchi sɛm ehurusie. Wɔn di bɔne akontonchi sɛm ehurusie no. Wɔn a wɔn atempɔn kyeakyea. Wɔn atempɔn kyeakyea. Na wɔn akwan ɛdane. Na wɔn akwan dane. Na eyiwe firi ɔbaa nanani nsɛm. Afɛ woyɛ bɛrima na afɛ nyame nyansa baaburo nante ho kronkro do nante a. Ɛbɛdwa firi ɔbaa nanani nsɛm. Efiri ɔbaa hɔhoɔ a ɔka adɔkɔdɔkɔ no nsɛm. Efiri ɔbaa hɔhoɔ a ɔka adɔkɔdɔkɔ no nsɛm. Ɔno na wapo ne mbaba abremu kwankyerɛfoɔ. Ɔno wapo ne mbaba abremu kwankyerɛfoɔ. Ɔnso asika abɔfo ɔmrante bremu. Yes. Mbaba abremu. Ansa na dabɔne aba no. Ɔno wapo ne mbaba abremu kwankyerɛfoɔ. Na ne wura efiri ne Nyankopɔn apam. Ɛna ne wura fi Nyankopɔn apam ɔne nipa kɔ no. Na ne fie kum kɔ owuom. Sɛ nipa no di n'akyi a ne fie kum kɔ owuom. Na n'akwan kɔ asamanfoɔ mu. Ɛna n'akwan kɔ asamando. Wɔn a wɔkɔ ne ho mu biara ensane. Sɛ wonim na woyɛ bɛrima na akɔ sɛ ɔbaa yi ho a wobɛfa gono. Wamfa gono a esi bakyɛw. Esi anchewa yare bi abatete afawro ho no ubenu ho kra ana wo kyerɛ bi no wɔse na wɔn a wɔkɔ ne ho mu biara ensane obi akɔ ne ho bia nsane na chi na wɔrensi nkwa akwan mu wonsi nkwa gye kwa mu da na wafa nipa pa kwan so na wafa wamfa nipa pa kwan so na wadi atenefo akwan so na wadi atenefo kwan so na tenfo na ɛbɛtena asase ne so enti atenefo na ɛbɛtena heaven asase ne so na wɔn a wɔyɛ pɛ no wɔn a yɛ pɛ no ɛna ɛbɛtenam wɔn na ɛbɛtena kuro no yes wacha sɛ enti ne yɛ pɛ sɛ wofa sɛ kwantene no so na fa Nyankopɔn nyansa na twomfra na nafo ntaadeɛ no ho ananafo abrabɔ no ɛmfa ho nkɔhyɛm okay mum yɛhwɛ Solomon bɛka sɛ mbo Proverbs 7:6 yɛhwɛ asɛm bi Solomon bɛka kyerɛ muntie Proverbs 7 verses number 6 wasena me firi me dan empoma mo amafo buntie Solomon se dako ofiri ne dan empoma yɛ window na Solomon tɛn in France me dan yɛ abrosan ɛna ɔtɛ window no mu ano ɔgye mframa mani hunu ankasa mu mehwɛ wɔse asɛm a ɔkanyo bi na ka kyerɛ no nani hunu ankasa filifili yagani ɛna ɔhwɛɛ na mehwɛ entete kwaafo mu eto ɔtɛm France mu ha na ɔto nani na ɔhwɛ entete kwaafo mu tie yɛka so bi atete kwa nani muwe yes atete kwa na obi a kyɛ sɛ ɔyɛ nneɛma a tan eto so ɔto nani na ɔhwɛ entete kwaafo mu mehunu ɛmɔfra no mu abrante wa bi a wɔni tire ɛna ɔhu mɔfra no mu abrante bi oni ti mepa kyɛ ka so bi ni ti a na nkyɛ sɛ ni ti ntuaso ni ti tuaso pa but na adwene nya adwuma yes eti Yesu ba opirichi ose de waso betie no ontie sabra na wana na so ntua o no bia waso ya waso mu aso ene wo trem tire ti Solomon so hwe no hu abrante bia oniti na dwenya adwuma na opre abonten eben ntwea ana opre abonten ana obafa Solomon dan ntwea no ye kona na osene fa ne fie kwan obafa Solomon fie kwan na abrante befa Solomon fie kwan no ebra ade resa wasena ade esa anwumre eya anwumre anadwo konkon ni esum na hwe na hwe oba bi hia no abrante ne ba na ana ba yo bi su be hia no wo fra adwamanfo tam oso oba di fra adwamanfo ntoma me ba cha otie na ba cha oba ko market ko hu se ntoma bi a choro mo adwamanfo ntoma me ba cha da bi je ka adwamanfo ntoma ebi no oba o sha trouser oba o sha nika adwamanfo tam what I say 5 minutes curfew alampan adwamanfo tam shaba adwamanfo tam atapore show your stomach show your breast adwamanfo tam one hand one leg matric Jesus open boot so when we atare bi yatu ndi open boot ma bie border na wa bie border border so bia nya cars na twufam na wa wo bie border na tade we shawi empacha nya mema na be chesiu odofo ti asem ne ye pa o wase no ofra adwamanfo tam wase oba na be ma ne hia no ofra adwamanfo tam enti sabre wotu ani awi ase akode sai emrantia entade be na mu hia no adwamanfo ntade adwamanfo ntoma ene ko so sesei yes wase oba no ofra adwamanfo tam na koma asene no ba bi obehya sa atade no bi na koma ye dai asene na koma asene wajija na so asoro na so nso asoro ne nan entena ne fie na sa pass obeto abawe wo fie ne nan entena ne fie o sesei o mro no so o sesei no awuram kaneshi no adu odoko no awuram alajo no across kwam nkoma sakra hwim no nenam
Sese o we dwa so. Na du kaswa. Otete entwe nyina so. Onenam dwa so. No tete kwana ntwa so. Ene wo so ni mo. Oh. Saba we was ne life anu no. To share brand no e da. O so ni mo. So ni mu. No fe na no. Na be ma wo kɔ no baba hia wa tu mo. Me pa cho be mu na abasere. Obesere. Esa na power na ba. Etu so anya de pa. Nyame be kasem bia cho na tie. Ene wo so ni mu no fe na no. O so abranten abayan so abranten pe no ofe na no. Na osene nani eka kire ne se. Ana osene nani. O so babu a okuta chanting high. Opa nani achi kire nani wa ba ne shane. Na ya white. Bo so defa nani achi. On nsa tu komu dia wanya ofie kwankra abayira. Wanya uhuru fie kwai tie dia ba o no senani eka kire ne se o senani achi ka kire brante ne se asumdwe afarebo eda me so oba besia eye be malai oba besia rap be ma ene biase ma huni akọ na ene dia ba yo no anchele nkan so pe wo but ni ya ni action no ni action ni kire se opewa prawo yes enyo bi na beka uhwe na taade na odi gina wani mu no a no bi pepe na achi ni odi nkomo no o sesere na anya bibia na ohwe ho ade ba kope udeti obaka wasi asumdwa farebo da me so ababa wan ka cha brante ne se ene dia asumdwa farebo eda me no so ene na mema o mabo ade ene de mema o mabo ade dia me de be boa o dia me de be help no me de be ma o enti na me firi be hia wo yi enu enti na me firi be hia wo yi me be hwehwe wanim na hwe wanim firi ne na nsasa me hwe wanim ache ene mahu wo yi ene na de ye my lucky blah bobo and my beshiawi. Medi mumu makata mimpaso. Oba besiaso de beshit papa sene mpaso. Mizimu nchiremu. Tete fo beshit papa ni bi. Medi krobo ane pepre. Enu acho di krobo ni pepre spray ahoro laughter was spray them ho. Dia popuma pete me na yeso. O dia pete ni dem ho ni na ye so. Brama odo emi yenkosi anopa. Oba besaka kire be ma se. Brami yanko no do mi yankosi anopa. Na je se nyumira sam no no kan yo. Na so odi ni koda kosi anopa dia full sleep. Yes. Full sleep oh. Full sleep. When you run a scholarship. Yes. Oh, ama be man scholarship. Yanko no do mi yankosi anopa. Mayamfa akona dia nsepe ye ho. Yamfa akona dia nko sep. Me pa chomu nti oba. Sa de we koso sesi o. Yes. E koso sesi a. I'm telling you. Oba besia na mame. Brother, enti mame no unimi so okunu. Unim oni kurukura bra unim so nya ne ho ade yo de twa action bi oye won so start no no aduane ma won so chichichi makoba ebra enam gugugu so unim de enti ode unim ade ode hwe ho udeti was mayamfa akono de nsepe ye ho bra ne yamfa akono de nkosepe ye ho na efiewura eni fie obabese ka kire be ma se ni ku ni fie efiewura ni fie watu kwan ko akirichiri watu kwan ko akirichiri wafa foto eni sika akura okono wafa ne bag portfolio ode ko nyina ne foto nyina wafa de ko Snani kokoro twa damu ansa na ba fie. Snani kuma twa dam. That is 15th of next month na mi wura beba. Wo de mrade pito no. Oba be se de mrade. E mrade pa to be ma no. No na no frem enya no ede no koy. No frem nya no ne koy. Wo de na chi awre frem se na ntwe ori koku no. Enna obema no so di na chi awre fiem se na ntwe bi aye koku no. Se empochira wo de twi ojimifo aso. Ana se ojimifo aye de prior empochira no. Ya de prior aso no ye hwe. Na bacha de prior so ne atwa betimi age ho adwane oji ho waso bete yes eto bi de prior so a okọ ba a bo so waye nwanwa na di na chi because when luzu mu amano na wan na chi a otwe mo waso ate yes ento se oba ne di be ma ne konse ya ne be ma no so yo se empochira de twi fo aso kosi se agyan ehwire ne mrebuo mu abrante di oba ya chia kosi se agyan ehwire ne mrebuo mu te se anomade ahohare ekofidie mu bacho tio o se oba de ne ko no akwati sa no ma de ahohere kwa fidiem na onim sa ne nkwa ene demo onim sa fidie no okotia so na odi aduane na fidie no be pa no ama ne nkwa kwa fidie no ti na ye so hwemu a onu oba bi tu anamon onu oba bi tu sa onu oba bi nante na so anhwe yi a akoye sa fidie me say abaywa ne ho ofe wo hwe nani waba ne kon atwitwa wo hwe ne body standard na hwe ne shape na hwe ne body na hwe ne to na hwe na nantu a utum say gay ya gay and ho ofe brother body ni na hu ni sa hwe yi o na afidie anoma de ho here kwa fidie onim sa ne nkwada mo afenoria es ewa ne ho carbon bi ewa ne ho wunimo ne ho de afa o don't mind the body but mind the engine obina kan yo ahani asem no make us abrante bia ko share problem bi ama say yare bia kan so
ogene ho anye okaya bai na no abobrim anso brother abeda no anya wayaresa tie de bai wose na afa me ma enti me ba muntie me tie de me ka kira onai na munya aso manum nsam ya so manum asam yo emwakoma emma ne enko na tempon so unwo ba bi otesa o hye sa atade ni bia adwumanfo atade ni bia hwe no akoma na ne enko na tempon so emfa omfum enko na akwan so hwe no mistake enko na akwan so we prepe ni papi agugu ho sister ye prankrofo waso prepare ni pa bebra agugu ko yare sabia do de ayam krofo agu onya ide ize waso de we prepare ni pa bebre na wona wakunkum wono doso won oba ye kunkum am so doso na ne fie ni asamado kwan sa oba ne fie ni asamado kwan na sane ko owuam piam yes odofo enti me pasa me ma wote asese sa wo ye oba men kase o body no efe enti no wudi wa ho fachi debi ko hye santa de ne de to mema sintidia no ko fa sa mane ya to ho so enti awrade be kase mi a kire me na otie eto yo ba Hezekiel 16:4 no kase mi warning bi watie Hezekiel chapter 16 verses number 14 was na wa ho ofenti sister wa ho ofenti udi ehhye ko amanamemu wa ma udi ahhye wo bro no a wote so efi a wotim mecha say if you adwuma mu kurampo ya kasa magia obienu magi yeah obienu magi adan wa ma udi ahhye wo bro no so nyina efiri meni monyam a me de hye wo no nyankopon monyam a de hye wo no me anu wie feye anka wa ho ofa no kaye nyame na bo wa ho ofa ebrade nyankopon asem ebrade hye da na so wode wo ho to wa ho ofa so sister wode wo ato wa ho ofa no so na wo bo edwaman egu din so enti no akwasha tade ma akyekyere wo to oh sister sabi wase entade wo anka sei ensese ehu no atade wa hya ma akyekyere nti ni nyina bedadi yes tie de onyame ka kyekyere no susu di wa ho ofa kye otiai wase na wo bo edwaman egu din so anu wo bo dwaman egu din no so na wo hwie wedwaman bo egu obiara a oretwam so wo hwie wedwaman magu abrante bia so ana wo ye ne de wo yi ni chafa firi mu adan koi wase na wo hwie wedwaman bo egu obiara a oretwam so bi otwam so eye ne de wo yi ni chafa firi mu na wo fa wo ntade no bi ede ye ensasa wa won sonson bia ho fai ensasa wa wo sonson bia wa fa na wo bo so edwaman ana wo bo so edwaman enyama etesa bi emada enyama etesa ebi mada yes enyama etesa bi mada adan verse 25 me patcha verses number 25 wase na wonne boni nyina echire no wa ko 35 patcha verses number 35 no wase anu nti odwamanfo ti ewrade asem sister adwaman no ba bia wadu no mesra wo de bebo wa ne se obetie nyame asem no adi so tie nyame asem se ewrade nyakopon asienie onyame na aka hu ese ne se wo hwie hu fi gu ye sister ade be na how hwatade bi wa hye de yesa obu a osori a wa se na de mage me ko tan wa ba o me ba no makroko 6 million ono woni ba bia wo ko wurawura o na ni tua ekwan wo ko nyina wonim apran woni tim no de ko na brade se me kan kira wo Nehemia ade say na telefon me patro Nahum 3 verses number 4 wasi efiri odwamanfo ho fefo ntafo yie no ti o odwamanfo ho fefo bɛn sɛ wa ho fa na wanya no ɛna ma wo de hyɛ santa de sa no onim sɛ wo fa ba bi obetuma cross ba ma bi ma wanya no no ɔne na kɔbɔ dwaman na wanya na no duane ɛna wo kyerɛ wo sɛ efi odwamanfo ho fefo ntafo yie no adwuma mododo no ɔno no ɔde na adwuma motɔn amanaman wo de adwuma mo no tɔn amanaman no ɔde ne ntafo yie etɔn musuaku adado ntafo yie tɔn musuaku wɔse hwɛ me ne wo anya onyankopɔ sister ɔne wo anya asafo wade asem ni awrade na ɛka ho na meyi watade emu ano afa wanim obeyi watade emu ano afa wanim na mama amanaman ahunu wadagya na mama nyina behu wadagya na ahenni aman ahunu ahokora afa ahenni aman nyina behu ahokora meto atantane agu so to atantane me agu so na maguanim ase guanim ase na me do ma ya ahwede afa wona ma no bia adan nani adan sister atade bo a wo hye na nam kroma wo enti wo kra wo bi nkan kyerɛ sɛ adan na manfo kra hwɛ me sa onyame na do akɔgyina sɛ gyina bia no wo ma wo mu nya honhom pa enti ase obɛma wo bodagya na me de ma ya ahwede no do ya ahwede na obi na obehu no ebedwane wo obi obehu no bedwa no me se ebe kakra kra ekuna di kunu no unya bi yes me na me ka kyerɛ but what tuni san agusa eza se kra na me ka so sikani bi be ware kra na ye lock na konye sikani bi no so mu a
untime ngo ba ma no ata se ni nyina ya so twe kese nyame de twe ma no entime da me se me kawo ohofa ahofa nde ye na Proverbs 31:30 obeka se mi ahofa fo no munti Proverbs chapter 31 verse 30 wasi osowa aye nada osowa aye nada na ahofa ye huhudie ana ahofa ye huhudie oba osoro wrade na mo oba a usoro wrade no ana wo beyi na ye ana wrade beyi wa ye yes tie osowa aye nada ahofa bebrebe no aye huhudie o ahofa ye huhudie na mo oba osoro wrade na mo oba so ahofa mpo na osoro wrade a ana wo beyi na ye una wrade beyi wa ye yes ata se nti ahofa no enyo chasa ahofa nye ahofa de ye onyame so no ampo na shada bo ahofa na na ade ho ato ahofa so na obadwama gudi so ma udi na kwa komo ata se enti nyankopon na kasa ahofa ya uhudie yes ata so wa ye na ada ahofa ya uhudie na mo ba usoro brade no ana wo beyi na ye enti uyo ba na ahofa fa urade sumunyame na urade mfa nka ne ma no ho na fra na foresight be nyankopon busua wacha se eno na benyamu nchira en me pasa me chow Amos 8:11 me ba cho Jeremiah na enko Amos 8:11 me ba cho Amos chapter 8 verses number 11 wasi na sa Awurade esienie Awurade na eka hwe enabi ereba otu ase nabi ba se mema ekoma ba asase so oba makom bia ba asase so enye aduane kom ekom na ba nya aduane kom ana sukom enye sukom papa na ebe de o na Awurade asem tie die enyankopa asem tie ho kom na obechiri firi epoano akopoano nipa bechiri firi epoano akompoano na wo entwetwede fi atibi fam akosi apoye fam kosi apoye sɔre hwehwɛ Awurade asem akiri kwan som hwehwɛ Awurade asem akiri kwan na ɔre hu no ɛda no sukom nti ɛmaba a wɔn ho yɛ fɛ ɛmaba a mo se mo ho ɔfɛ no ɛne mmerante bɛtotɔ piti yes what ɛmaba a mo ho ɔfɛ o ɛne mmerante bɛtotɔ nti ahoɔfɛ no mfa ho nto ahoɔfɛ so bebe na bɛ kakra na ahoɔfɛ enkosi baabi a ahoɔfɛ mfa enkosi baabi a ti Jeremiah no 6:2 no Jeremiah chapter 6 verses number 2 mpajo Jeremiah 6:2 wasi ahoɔfɛ ni a ɔdɔ ne ho no hwɛ ahoɔfɛ ni bi a ɔdɔ ho no Zion baba no metwa no atwene kan babu ni yempa wasi ahoɔfɛ ni a ɔdɔ ne ho no ahoɔfɛ ni a ɔdɔ ho Zion baba no obetwa atwene yeah what is and so ho ɔfa no amfa nyame a atemu da na Awurade so obetwa atwene yes enti fa unyankopɔn ahoɔfɛ no anyame abɔ no emfa ma huhubra emfa ma hohwibra emfa ma dwaman emfa nhyɛntade basabasa na mo gina yie papa na fa nyame yie na fa asem no en lidiu na asem no follow asem no en na ba mo awie pa o nyame anim what is it do nyame ka ho na betma asesa obi ani ho e Solomon so ko hia o ba Sankafo 7:26 Ecclesiastes chapter 7 me ba cho verses number 26 no wose na mahunu ade a yanwono sin owuo Solomon say ono a ye bema o nti mama muntie da meka no Solomon wadi kan agyaw oso ono akohia ade bia anwono kura chi owuo oba na komam ewo fidie ni asaw oso akohia oba bi oba na komam wa fidie ni asaw net na ne nsa ya homa na ne nsa ya homa na de osonyagopan ni be fi ne ho afi wa oba na komam ya fidie na komam afidie ni se wo ye bema na wo hu a enya sa de pa bia na opa firi wo se o ye good man wo boni ni wo ba woni tirim okwan bi onu beduru da ma obewiawo anase okwan bi obefa so a wo betu anna na nyem abreko a wonya Awurade se obanyem no ono dia ureti o se na komam afidie ani asaw na ne nsa ya homa ne nsa so ya homa de osonyagopan ni be fi ne ho afi wa osonyagopan ni no hu se oba na abatwe ho afiri ne ho na odeboye ni de hu oba na obache no yeah no ba we ne nsa na ya homa no ode ne nsa tu kom se gom na nsa sunsum no ode ahoma na akyekyerew na komam ya fidie ani asawo asansu ya to net enti na wakomam no wono ne trans spiritual no de net na fa ho ode ne nsa tu kom ode ahoma na akyekyerew afra net no enti wayo tok what I say enti sa wo ba we wakasa manu 20 million fa koya de batu botom dia man enso bia na make say na ola ase ano no na mpacho ehi na obegina what I say ento nyankopon asem no ufa ena ba kira de ese wo ye ento odofo ahutie me Proverbs 6:23 bekase mbo a Proverbs 6:23 verses number 23 wose na me mmransam no ye kanea me nyankopon mmransam no fa the mransam na ye kanea light na encheche na ye han encheche wo fa ena bedi wani mamu abrabo ye han na atenatene enka animu ye enkokwan ena obi tretron na waka wani mu a wo kira nkwa kwan na ahwewo so afiri oba bone ho so
Bible na betwa so afiri oba abone ho. Afiri oba hoho techema dokodoko ho. Afiri oba hoho techema dokodoko ho. Emwani emmere na ho afa wakoma mu. Betwa ya brante anya oba bia uhunu a na ne ho ya ofe o. Emwani me na ho afa wakoma mu. Ne ma na mfa ne so tete enche wo. Hwanu amfa ne so tete eyeshadow no. Hwanu amfa anche na ode oba adwamanfo nti. Na oba adwamanfo nti. Ana oba na di pano si. Ana oba ma bedi brodosin ada. Wa ja se oba adwamanfo nti wo bedi brodosin. E ba na wo hram. Wa juice ka nyina di. Fifra ko sam ye nyina. Wa robo. Wa ja se enti gina yie. Na free set biam na oka kwaso. Wo se na ode oba adwamanfo nti. Oba adwamanfo nti. Ana oba na di pano si. Na ma di brodosin. Na obeyire atwe enkwa ne bo eye den no. Ana obeyire twe nkwa ne bo den. Onipa di oja ebe hye ne kokum. Abrante na oba ba kwahye dam. Ne ntade ebe nhye. Mpacho ne nya bibia. Eja odi abrante di oja be hye ne kokum a enhyew. Etubatu do oba kwahye dam obi enu ha ka chem se mu pie free bonto. Wa hu bi da. Atra wa he. Mo bru nsa mo nyeji wa nsa. Wa se fa nyame. Na hu kronkron nya okakafo. Enti na Paul etwa ne tie Ephesians 4:17 Ephesians chapter 4 verses number 17 was esese wogu amanamai eni ye boni. Enti yen Christopher mumiengu ananafo amaman eni ye boni no ye na esi egu no. Enti meka ye na medi adanse. Paul se waka we no di adanse. Ewa awurade mu. Samu nante bion se de amanamai a aka ne nante wo adwene hunu yem. Se de amanamai aka nante wo adwene hunu yem. Won na won adwene edurusum. Wi asefo no. Nanafo no. Wo adwene edurusum. Na esa ne se wo nim de. Esa nso mo nim de. Na wona akoma epriminti. Na akoma epriminti. Wo ye enkwa a onyankopon ma ne ho ananafo. Wo mo na ye enkwa je ne nyame de ama Christopher no. Wo ye ho de ananafo. Afa na me chewa ananafo ntade no. Wo mo na mo ye ho ananafo. Esa ne se won eni enwu ade abia. Esa so mo ni nwu ade abia mu nti. Wo de won ho ama hohwie. Wo mo na de mo ho ama hohwibra. Na wo ye efidie nyina ewe anibrem. Wo ye findie nyina ewe anibrem. Yes. Kwa esa se wo hwehwe Kristo su. Enti Kristo su ana Christopher asiefa. Na mo de ya Christopher no. Mo nsua Kristo sa. Ya nsua Kristo sa bi. Se ampa se ya tene wasem. Na wa kyerɛkyerɛ mu nimu. Na oba kyerɛkyerɛ Kristo. Sɛ de Yesu mu no kratie no. Ɛne sɛ. Mo kane abrabɔ fam de. Ya kane abrabɔ fam no. Mu yi onipa dada a ɔresɛ wɔ ndada akonomu no entwene. Ya onipa dada na ɔresɛ wɔ nanda akonomu ntwene. Na mo ma wanya mo foforo mo adwene hu. Na yenye ya foforo ya adwene hu no yem. Na mo hwɛ onipa foforo a wɔbɔ no Nyankopɔn so. Yenhwɛ onipa foforo na ɔbɔ no Nyankopɔn so no. Ɛwɔ no kratene. Ewa no kratrene eni ahotiem yes what does it yen Christopher no ye de eboa ye kanyamsam asofo adifo aya se ne ye fa urade no ye moa ne nwiri amaman ne ye bone no ananafo ntade no wen ka ho asam ne nwiri nyira ngu na urade tumi enka ye ho ye ntumi ntwe enkofa ahiman no na da nkwa no ye nsanka enti asam wo kakrai eno nantena mo ho ba na hya wo ma wo Yesu dim. Amen. God bless you, Apostle General Abraham Obugyei, Papa Nyankopon enhira na onyo kese bebre.